Yesaya timienu. Asɛm a Amos ba Yesaya hunu no Yuda ne Yerusalem hunie. Na nna edi akyire no mu no, Awurade fie bepɔ no betim hɔ ataa mepɔ atifi. Na wamaso asene nkukuo nyinaa, na amanaman nyinaa asene yu aba ho. Na aman pii bɛkɔ akɔka sɛ, Mommra ma yɛnkɔ Awurade bepɔ so, nkɔ Yakob Nyankopɔn fie, na ɔnkyerɛ yɛn n'akwan, na yɛnante n'atempɔn so. Na Sion na mmara befiri, na Awurade asɛm afiri Yerusalem. Na obebu amanaman no ntem atɛn, na ɔbɛka aman bebree anim, na wɔde wɔn krantɛ abobɔ nsɔ, ne wɔn pia ayɔ adere. Ɔman bi remma afena so ntia ɔman bi, na wɔrensua akodie bio. Yakob fie, mommra ma yɛnkɔ, na yɛnkɔ nante Awurade han mu. Na wagya wo man, Yakob fie, ɛfiri sɛ apueɛ ntafoɔyifoɔ ayɛ wɔn amaama, ɛne nkɔmhyɛfoɔ sɛ Filistifoɔ, na wɔne ananafoɔ mma di nsawosoɔ. Dwetɛ ne sika ayɛ wɔn asase so ma, na wɔn akoradeɛ nni ano. Apɔnkɔ ahyɛ wɔn asase so ma, na wɔn teaseɛ nam nni ano. Abosomhuhuo nso ahyɛ wɔn asase so ma, wɔn nsa no adwuma na wɔsom. Adeɛ a wɔn nsa tea ayɔ, enti wɔbrɛ nipa ase, na wɔde mmarima hwe fam, mfa mfiri wɔn. Awurade huhu ne ne kɛseyɛ animuonyam nti hyɛ ne ɔbotan mu, na fa wo ho kora mfuturo mu. Nipa ahantan ani bɛbrɛ ase, na mmarima ahomasoɔ ahwe fam, na wama Awurade nko so ɛda no. Na asafo Awurade da bi wɔ hɔ a, ɛbɛba deɛ ɛkorɔn, na ɛyɛ soronsoron nyinaa ne deɛ wama soɔ nyinaa so, na abrɛ ase. Na ɛbɛba Lebanon ntweneduro a ɛwareɛ na ɛkorɔn nyinaa ne Basan nupɔn nyinaa so, ne mmepɔ atentene nyinaa ne nkoko a wama soɔ nyinaa so, ne abantenten a ɛkorɔn nyinaa ne afasu a ɛyɛ den nyinaa so, ne Tarsis ahyɛn nyinaa ne ahwɛdeɛ a ɛyɛ fɛ nyinaa so. Na wɔbɛbrɛ onipa ahantan ase, na mmarima ahokyerɛ aba fam, na wama Awurade nko so ɛda no. Na abosomhuhuo no betu ayera koraa, na wɔbɛhyɛ ne abotan ntokuro ne fam amena mu, afiri Awurade huhu anim ne ne kɛseyɛ animuonyam no ho. Da a ɔbɛsɔre abɛwoso asase no, ɛda no onipa bɛto ne dwetɛ abosomhuhuo ne ne sika abosomhuhuo a wɔyɔ maa no a ɔresom no atwene ama nkusie ne mpan. Na wahyɛ ne abotan ntokuro ne aboɔ mpaapaayi mu, afiri Awurade huhu anim ne ne kɛseyɛ animuonyam no ho. Da a ɔbɛsɔre abɛwoso asase no, montwe mo ho mfiri onipa a ahome wɔ ne hwene mu no ho, na wobu no deɛn koraa.